Pramo ato abusuafo ya mamu nyina ha. Sompa 93.1 FM. Esono wasugwe nananom. Ewie yensema yaboa no. Sa kan kase boy to so mienu fikasie mu. Ene de bedamo no na kase bono. De ane mu bi enie. Na ene anopa ye bra omanhene yawo adubuache etenase no. Ensem bebre ene nkomobo bebre ene koso efa NPP amanyoko na bato a wato awie na ede ensem bi na wiai opesa wote yewra staribedi akon wase enokore ene ededicate bia wono so ketewese wama obia apemba ako kwadwo owusu afiriye se John ne nsamanse ho krata asemu a eba amonteso na achimota foles ne fo babia ne dia no abusua ekuo bi kasa erefa ho awie ibedi nkomo yani osofo pani eja kodua ebetwetwe nkomo de afa na anu aba yetu yeni ani suade ho a ohun fa chema wontume ho National Commission for Civic Education kire se obia amana ninda ho Ablantie bi akokro no bone ebo no tu a wodwane ye enkuda ni nti ya sa kire no eno eye o mamu de na yeba home so na afenso ya pe bomuko ebe ni akonkofo amaso yebetiram ewo mo sikromo Burkina Faso na afenso so yire ekọ ho no enye fekura ne ma akoso no anodene wei ani afoforo bi akan wadi kadiktie ani ade bedamo awie wa pesma kafo no yemienu ohine ni ama kranchi adazo asof mami premier ni mene nana kwabra kesa fa nsam no nkire mu no enie ye ti de asimu ajabo ena no memenda baba ya dago pramaso na daje ni poso asante mantamu esi ahine ni etu ahine fo ani pepe wasu kokro kwa manyoko mu kobode mu koto aba eyi wonu mu a ebegina manyoko no anim na watoto niema na wonu ma na ejina mu nie yewra bena de chibo esi akoya na hutedi di chema wontumi no waka ho yewra wodene ho kwakwa pia koka no waka ho yewra adriomi na wono so eka ho edum wahene ba amofa barrier na wono so eka ho bi na yewie ye abobo ya chema wontumi yema ne nsa so se wadi mu nkonim no eno nam so na yewura sadebedi akon e de aba ba twi mu sanse ensentwerofo di kan se we no aye se no ne delegate ye benye hu se tam no so wono de eja akora hia 1000 en wotua ya kire se delegate wonu mbofo de enu aboa ya afo a wo mo jeje mpempem no ewe papa ya nimu a hwe ne mobro sun kora saje ne 1000 e de kan ho na cha sensentwerofo yasem e kan ye no enu no asi pepepepe na no pay wo bra na katachie o mahini ye wadubu achete na dwamo na wa magana nyina che ene yewura etwetwe nkomo no so ye no kora sabere kora de yewura chema wontumi aba no wabechia no a ni nyina ya no ma wo mu tuo saba ye to ye no ni odi nkunimu o de wodi ntwo wo mu nyina beka bomu na bia koye etumi apagya wo amanyokonim na botaya esi wo mani so mu bebreki 8 no sai no wo de abonue o wo de aganwu o wo de do ma machine o wo matumi e de abreki the NPP Mayina Papa so conductors election said you munina to comport to the Yama BBS the Dawmasi na Yamuma who said NPP Nadim could many Papa could be an Nadim. Oh, many Nadim Como or Bashi Kura, no, Babasra, education Komuki, Kase, or Babe, Chesa de University. Now, what Sam said, be here member. I'm a Kase, NPP, saying I aware to more. Food baby, opposite my drink, but now physically we be here and premier member. There be. My zoning and medical elections, not the dream. Now, who coalition now they say, it's Sentinel, Bakuna, Befa. I mean, who didn't kubit me, didn't Kuguna, bit me. Now, got the Koshawa and Kugudi and count the one, and now we feel disappointed. Also, it means that your money be bit me. Kukuba no afa kunimdie so ba no afa imede intili disappointed with kwabia well this is sikachia there I think I gave everybody that answer ibia 1000 which I thought was good but the call them no sikachia no he said and also so na yenko another number to abana de hweso to abanso and then NPP you will be kapa you will be we have a long way and the end to me the diani nipa also baby ni menka sana we koti bet se sana me adwena kosika no so emmoa ye party no dachi
Now it's 1,000. What the mom saw on camera? Okay. I mean, 1,000 each person, or not. 1,000 each person, which means every constituency, 17,000. But no woman is a constituency, you are no money, appointees. Pointing to almost they went to me and my that amount. Hey, now yes, I also saw about cow. And there's a party in and it's 392 and the deep party, Mozama Boca. One in my for hey. Yewra sari bedi akon enipa 800 bia 1,000 fanfaka aya de papa nyami shira pa na delegate de yo amusa pam to breka se na yeguso ayede ma wayeda so wo NPP amanyoko na afenso emu nsensem a ena no pai o mahene ya odubuache edi nkomo bebere ne nyina no ya bato no chi ensem a ekoso empobra na yebeto aba na abato no mu ene na chiri he said ya to wenti na chi asem na yeka eka ho bi e ma oni tetrene ede ma se ekoba se ebia obi fom anase bi obi chia na ye pese ye twe ne ba animu na ye tere no a ekuoi won na edimu akotere se tetrene ede ma NPP amanyoko no ne den ene nana nkansa boadu anopai wone omahene odubuache edi nkomo bebere ana yebusa se papa ye said ya to awie ne mu asem nkasa te sen said ya chama wontumi edi nkonimu no efom ho emfimfini ho anim ho akire ho bankum nifa esoro ne fom ho nyina no mo kwose mo frase e kan bo no so oh adwuma de wa sha se kra dada MPP Kuba yes at akunya atofi na pre ubia wo ho kwa so pre but the prayer the abusiano peno na e de ko sabie we ho ya tukini ahese fibie no wan sane de akunya na ma wia emepo ubi ho a se de wo kan na e be ya ya kakra na wo kan sa no ya abusiano na edi nkunu die na no e ba na e bi nkunu die e na ba iti asepene no ye no 3.1. The friend ubia parents minira but emu ba ko de when timi amfa nti na no ya president tell me say after 6 o'clock me bononsia ekono efri onsia ne fe ekono ye friend na nya ne bia miame isi no say me ko ubia ho ba eto friend karberia ko a obeka cho se na na bodu ba ho o friend kuka obeka se na na bodu ba ho 3.1. o ma ka bia o bia obeka che se na bodu wa friend na ni the shakra me say bia me friend bia no o je me feso ene ko class do a me ne class be do reba ko ene ne kasai ka che me say de agono sanity ene ni wo china ewo obi ene generation bia so de ne ba it say the aba no fi kom ye fa na eji tumu na so bi obi a so ne me ya wie no je ma ontwi ono de ono ankasa e ba mo me fe no ankasa bai ama ono so tu no fo say o hine nkunimi dia waje no hwe wo de waya adwuma bi da nkofo bebre betintia wora so bia wo tia bi na so mistakes a wo ye ne papa wo ye yo mistakes a wo ye ya ti man nkofo bi e so original e ka bi tia wo ene na esa wo fe na wo repe en ka se me ko we ti matep we le say e ti no ne so mamba no e ye ni say e bi e ne sa se ni na e kabum na bia ko yi bia ye ti me no ka se so fre leader of parliament e me sa chi bonso ono no pabe no nsia na me frɛ no ese mpanyinfo a wo party no wa chantere region de e frɛ wo mu nyina bia se me frɛ no bia ya me frɛ na me nya na de ene na din komo so when you frɛ me a anamantu a yɛtio no se ahya ntem the one ahya ntem wa unyi ne ntem enti me say so far so ma e fiti enura e be na no pe maye ne de ene party mpanyinfo chairman sabu enya me nko a o nyina na e fa sa agena no but me de tomo so me yes ade ti me fra one makacho the same person o but for na me from so bia so adia to say nana o de adin papa ba o hire me catch me say onko obia na so eti de metimi aka me say ani because no me call asare be dia ko betimi afre no me call no o so timi fi wo kwa no be try dey 1 hour ni dey komo eti sa so na me say ko ka so onko na no nam so o ko mu nyina I think say ba na ne dey oni mo se dey ade o fe na wan nya no na woni ni nkomo
Abusia ene ya etwagu ye se oba asante mantemu abadwaku asekoba se bia obi fom ewo NPP amanyoko no ma ye hwe na afenso ye tere no ne mane si kwampa no so no wone ene sa abadwaku no tete ne din ene na nkansa boadu ye to akasia ne so na ye ba beto aba wa my Ghana konchafo ne adifo no tumi hyehyɛ nkom ene de ya na nani abiri mu pa ne ye papa usu bempa ene ye wo hye ya ne dam ebi mu so tumi keka bi na atoto afa ho se manchese obia ne nadwen a wo kyerɛ huhumu ye ntumi nyi huhumu sem free abato mu wa my Ghana mu da sanse ye bibifo ye ju onyankopɔn edi ene ye komteni kronkron so ale wasala enso ene ne som no so ye gidi na ye beto asante man temu abai ene of penny ye jakodua wono ne kofa bai Better Joy Prayer Ministry se wo hunu na ni swade humu se chema wontumi tete afidan bi ho na tiefi no ni nkire mu no droso ebi wa ye sika ebi so wa ni muguyase ti wenu yenim se chema wontumi benya sika o se di asem o mekwa na me was of penny atoche nkoma hello osofo hello baba erade asum je nkan o papa enkan so yo papa wi di efre wa wadawro me da asese waje efre so na mi se ni swade hu mu no hu bibi fa chema wontumi ho ya to aba no nkunimdi aba eno ne pesa wo ma ye nkyiremu kakra se de hu ye no ene ne nkunimdi ye pe ana esipai yo me da wase chia watie fo ba jo se fm be na ene me ka se me do fo fm me pa cho Sompa Kumase o my in station me pa cho ai okay mate enokre before say about to ne be ba so me ko na me say about to be say be ba so na ye bom pa ya said ye odifo Jeremiah kan ye no ye srempa boma o ma no enti empa na ye bo no emfa politics one fa bibia ho but eni so ade hunu mu no said ye wade kasa wa Daniel chapter 2 verse 17 o se we eni so ade hunu bi kire odifo Daniel anajo eni so ade hunu mu enti eni so ade hunu mu no eni ma me hunu ye na chama wontumi nso said ye edin ka mo fra me kan ye no me nim no personal but me hunu ni say COVID ni mu anso was TV station bi a COVID no mo ya do ye ma nyanka ne sa ne man enti me hunu sa de no ason de ma me ya asore ya wada wo bosen ana me de to asore ma ne me se wo bi nim chama wontumi a na do ye ne no ma wo ye ntino wo ma na so nte se visia manya ne se me hu se wo te toilet so hitum ne bi sa tete de ne bi na momo hitim pa wote so na nsagu ne tina wo so ba nipa nyina so ebo sedi nipa bi achi a mo pagya no ebo shiri enti me ka kire mo se obi enim papa na mo hwe se na so beti no wo adwuma bi eso wo ye na toilet so de wote so a enya de ya de papa enti adwuma bi wo ho no ma wo se wo hwe na wo yo se de be ya awurade be boa no na nyankopon wo yi kire a wo ye ho adwuma otimi dane no ma ne yeye enti em se de no oni pa ba ko frame na me gu so ne ka so ama no kura nsi ana wo ye me free la no so ene se na mo dia frame wi enti mo frame a me ka kire oni pa no that day ne se sama wontumi ene ma wo ye no ene sa do ya wo ye no COVID time ne ade a me hu ye enti ene ma me ba out wa son dem be ka se obi nim no a omo na mane but em se won so te ene wote ye so wan travel kwa mfa ne sanction dem refam wa ye hu adwuma ene nyankopon so ya adom ama wa ye hu adwuma so no aboa no enti de me hunu ye na me ka ho asem no ono so ya hu adwuma ma nyame aboa yo papa babro se wonyame nya bibi ajesu odi kire ne nko adifo no we no wona chema wontumi ba wo ho na wo ye bibi dane ne mama no ana bi ote ye no no akoye bibi Baby, me do for se me catch that was that time I want to be by my home, I may be my brain. Yame Sebi, time I want to be Nimuno Nemum or not do for and I sabi Ebia or not so for more young Pabomano. May a job could be a table say, me, you may Sebi, a tia bomb pay movie. Na idea Ubinia and want to Moko Casaway. Time I want to be my Nemum
Mona Madame was say, Mode Tom from Memusadano. You say, Mode Tom from Memono, Ebi, I had the yaw better. Because my name, baby, or mine, backward there, a poetry. And the Jamau to me better. I'm a let me a Wajuma. And Yamen why Adam. Or 10 years once one Trafaco. 7 years old, if I quote what years. Why Wajuma swam and Yanko Adam? Because some more cocoa will be an one bear or Becca as someone you natural or Becca the other come out to my order. Someone smooth moves like a mountain where you may ya Nanka event me a horn. And the Yamana done as I say, will be a bit says to your kind one try a Wajuma. Na awurade aboano sano papa onkom hye no abemu ana mem eno na da na me ne onuane kana wa ma no ansi no man hye nkomo me se eni suade hunum tum ye won kom hye ma me nya abotre nche no mu nkyere mo ye won kom hye ene ye wo eni suade hunu ba aya na munim tuma kan nyina abom ma nyina so ndem an hye nkomo na emom me catch me man say eni suade hunum because aya kan Daniel chapter 2 verse 17 na papa eni suade hunu kom hye ne se nyina abemu amemu ana enti man say chama kom hye ne say wa hye kom say chama untumi na bewe ne wasi sudua so what you say but man hye kom we ye ne suade hunu awurade bie so ati se de waso dae no mo eno ye ne suade hunum eno na ne suade hunu nyame da na di anajo ebra ma ye mpabo wi amema da no na awurade da saade na di but ye nkom hye ye se wagina wa hye nkom se menua ba wo ba be ye sei because me sa na me nkura sa abato bi kura be koso and the sanka wo wen ma hye nkom se menua ba wo ba be ware na ye bosume se ma hye nkom ba jo wo de me chire hello mi jina so pa mi tie papa hello papa me waso kasa Jamaica, what must say? Metie. And no name come but then it's what you mu diamond, the Yamada done at the end, and no young come share. And no, yes, I would be pana obeying us to trade. Now, my name will be brave, but near Bibiana Mecca. But the Amigina Subaka, someone say, Chamaun to me, and Doya, no TV station, COVID time, I mean, who yenti. And I'm a Mijina catching a man, say, will be him, Papa, no man, asante. And I mean, him, Omufa, I mean, how fast so to me cry, I'm mote. Ana nyame adom so no so te enti we ye ni so ade hunum enti we nya contest se wa hye nkoma kire chama untu se chama untume wo ba we ne na wa anwe ne na wo busa sa asem no papa kodua ba bi num so ke kan se wo wani so ade hu na amem what is that ebi mu se ni so ade hu na amem se toilet so a watimi adi nkunim ne de na che se wo de na na amem wo kasa na se mo no monte asem na me kana se anya se ma hye nkoma kire chama untu se chama untu me ba we ne na wa anwe ne ajote ase eni so ade hunumu no uhuna de eni so ade hunumu a ye hu adwuma enti unu ya ne frɛ me ka kire wo se na me hunu maka kire wo se obi a okokun bi ade obi na obeka asɛm a da kire wo na mmom de me hunu no na me ka kire de atom frɛ me se chama untu me tia onya hu adwuma ededa no uni ukro host no busa me senti wo hu adwuma beboa se wo so ankasa so kasa mu busa me se wo ba ha ba ye adwuma na onu so wadifo wo nipa no mbɔ mpa chama untu nya obi a se be wonam okwa yo enti onu so ye adwuma nti we nya content se wa hye nkom na amema na se wa hye nkom na me adwuma me ye bi ni isa omo politics yi papa no na ye fame pajot ase yo sana tenti we nya content se wa hye nkom na amem busa sofo bi a ye wo vision ene so ade hunu ade ene ye wo ade a wa hye ho nkom edi obi a wo hye nkom ne de wanyi hunu ade a wo bɔ amane ama wada ho so no ene ne nse ti me masama maka no eno na chama wuntumi so agina so aye ho adwuma nyame abo no yo ebi se wa anya ho adwuma nko belu so papa yada se pa na ye be kosoa ne wedding sa wo so bibia ni a me ni ha okura ye ne mo ana ye adwuma no nyame so nhira mo so me kama pa we ayes of Penia or that better joy power ministry and no any kasa and a jacodia and no abusia ye ko yanim won samfo from the ten se kwadwo owuso free se John na wo ye penny pad ma policy commission bra eja ebeka boso mienu amanako ne nsamanchire no e na oye nsamanse na nsamanse no mu nsam no bi epiepie na age Ghana fo ni wiase nyina nsam asam no nyina ene se
Achimota Forest aye o man nyina ejapade no ne fa baabi no abepie mu ewo ensamanse no mu ntiba ne sa no a na kyerɛ Ghana ni bia no ewo ani di sa asɛm na chiye pa eba ye Sompa kase ya ka ho asɛm a ade a chia bia badwafo nso abomu a na aka ho bi ama osoafo a wɔhwɛ wɔdoma nkoma japade ya wɔde ama ye ho nsam so yewura Samuel Abujinapo wɔkyerɛ sampa ensɛm a wiase ne Ghana fo nyina eka no omo nso ate enu ntoma frase ya mo ye hwehwemu ho ba bia asɛm no ankasa ya de beto yentie na asɛm no achie ba yebedi nkomo. Also ask ourselves to what extent have they served their purposes. It will not be my decision to make eventually. Inquiration of inquiry, I think it's early days yet. I think something that we can consider to examine. They've been commissions of inquiries in the past. Let us also ask ourselves to what extent have they served their purposes. It will not be my decision to make eventually. I'm not sure that we can take that decision now. It's absolutely effective. Whatever transaction is supposed to have taken place, these properties which are supposed to be part of the estate of the late Sir John cannot stand. And I've written letters to the Lands Commission and Forest Commission. They've given effect to it already. So that matter is completely dealt with. Those properties will revert to the state. Abusia wei yewura Abujinapo soafo a wɔhwɛ ɔdoma nkoma japade ya wɔde ama ye ho nsam so nanka ye boy homodi biasa ye ne titrani edema Ghana Institute of Planners nanka ye no adi nkomo efise omo ka asɛm bi epagya wonsa ekyera aban no sɛ aban no entu anamon bi na yebɛkɔ ye ne mo kase ne mo bansa yɛbɛkɔ ne mo kase ne mo adesman ma mutie Sompa awia prem to bra kasebo itwa ne ho pa Facebook egusuada ya mo amudi achi nyina da modem nsam no ba pem ye bekenkan na mo amo text message be ye 9 no de anu odene baako asem baako no a he salasi ni de eto aso be enim na egusu a ebe na aboabrekuma ya mo nya ne baako ate na obi a de ntimi mra na yenkan so emfa emamom na ya kwafigya ase District Police Commander de ababetu jasa branti kwa bia won fisia no aduo no enson wokokoro no ba etuo da so e ma ne etuo kan no ene wode ni kuro ni dwane ye darlington eye waache na etuo na bi kan na beti ene ne kwan ho e ma odwane ye kire ne ehunu so ne nam kuro no mu a prestan so ebobo no kwan ho eno nam so mo koyere no na wo mubusa no se Crown fusem bi ekwa so ayeduase kumase nkwantempon no so no na waka ho bi na numu no msuso etuo kan no se debi wakwa ba bi ano ene ye anum se gratio se den no ni nuanu na mfofo basa ye bi si ho na numu ene etuo kura kan ne ebusa ne se kuro na he no de koye wo so de kokonfa no cha ban ya asabia nurse ni be na chichiri kuro no so ma no eno na kwa bibia wo ho ye bon no afede na ye se woje tum se ampa wakwa no bo emeni odi aprosifo no wachi ekoyi rubber bag ya t-shirt ya na ehye ne tuntum hyemu bossa shells moja ye ma wakwa no ba wie na good em exhibit wo de ye de yen na cheso kwakire ne ma nyina e de ema wonom na no ena ye ma ye nua ketoa afiaje wa akwa monte su kobusi ma me no a wo mu pie hema no se san na ne ma bi sisi ya na wonom adwenya o mafia ete say adwoju wani mu za no akwa no list kwa ni echi pancake na oso ko ye me bo nine course wa midwom ena me ye ma me kodi nkomo na me bi so mo se so omo sorry ahomachi kasa afia kasa so omo sorry ahomachi abadwom a aya omo yam hyehyom ana omo kirem se omo yam de ya na hyehyom pa na so omo be nde omo amba efieja edum nti etwase ba na ye so omo ba na enchemo mo de ma me ne se so sorry ahomachi be no miensa na se wo ba aya na ehu ye pa ba so ka se wo tina ha ma no nan na bon so a nipa bebre na na sorry enti no adwen be so obi ekopa bibia di ba akronfo fa o me tima adwen ba o mutumi frem ebi so ti moto so no ma hwimu bag no anso so o mu ni hwiom be enti se no mo se bambo fo se nkom be ba na nkom be ma bambo na ye kese amu tina je asema o mo kan ye no asema mo kan ya no no se adwuma ne de o mutumi nyai o so mutumi nyai no anom ye didi o ma nkwa efie je adum je se o mo ma bebu ada ti twa na twa so omukọ o de o mo nkwato asen mu ba na so bambo no na o anyini mu ma wo se bambo ne nye kese amu okay o mo ba ya na ehu ma me be kura se adubi nso akronfo ni timi be mo mo notice ne ye be ba be wiam
Ghana ha Kumasi ha. Intimate. Na oso omo ba sa de notice ni ba ya omo ba. Oso ebi wo mo ba. Hey. By to dance so no mo twen sen ka kronfo no be ban so ada omo. Na kwa omo de omo so no omo de asi ani. De asi ani because nansi akom jeje ebi mo bag. Yo, akowawi. Pa try maybe. Yo, ene na yebetie ye nua nkoma obo ye afri ye maamefo na nkasa nso enum. Me firgo na se wusim be tire a oba be hia omom yes kan mafo na se afri for so kono so oba otire nya yi a oba hia kronfo so ye be do bag se de kra ne aba ne se bo be afri 5 kono wan se nipa no do so kan ti ye do so sa no oba kase bia omo nyina ba kan ho abefaka do ono e kro ti nya on so be do bag enti se no aya na amakọ na ekupa blema de home nim blema na metie e de mistake dia obi beje boys ni wo ho omo ha dwe me fra de bi so atimati ma division ya ho de na sa kra de akrofo no mo de yi bebobo omo de pipa be teta da ho so omo beba enti ya da ya so ya twa wo manim ya so mbeti me nyame na bo ya ho ba nya nyame ne dia ene ye ka ya wu na sa kwa atimati ko momo ebi ba bi omo di ka ba na akrofo no be hia omo ji wo say bambo na ye hia no Ghana he said they are brush ani ha de akwan ho de yesuro papa amfia be ne den de kwa akodi enti owu aya ene ni papa ne fo na adults ai ye say we ya ne yaku enti ewu akwanfo afa nganka ne ye hwa ho Na we ye maame no mu a wo mu di dwa soam dwom ena wo mo ka wo makosem ne se wankwa wo bebu ada nanso akromfo ne akwamukafo hu ni nyina gu wo mo so eso wo mo kwala nti wo mo sere bambo no se emunye de ma wo abusia ma yenkwa ye kakra na nkomo a etika mu yes ye bedi afa Achimota Forest ho nsansam a kyerese kwadwo owuso afiri ye ne nsamanse na akofa sansem wo nyina ede aba no instances of planners omo asem omo kan yenkwa sade mu asem esi etie na opani awie ye ne di nkomo no eye Muhammad Al-Hassan. Assalamu alaikum Al-Hassan. Alaykum salam binya na bibia bokodi Al-Hassan boko mo asem amo ka mo se aban no wonye dwuma bi emfa Achimota Forest no wala roma ye pese ye tie ase ye pa but that's it. Asema yeka Ghana Institute of Planet can say yesra ban ta decision no ya omo take say forest no fabia enshada enye active forest ya ntwensama ya consider no as a forest reserve no ya adwen say yenja no sa na say ebusia na omo say sa sene omo dia no say bibi no mo hiampo a yampe kwan bi so na yan settle omo na yenya forest no because forest no ya dia eboa ye nyina efa ohwe ye temperature ya these days cost through ya the forest no na ya balance each island so no ohwe ye si dan bebi a nsio to a yenya bebi a nsio no bemem akofom Jesus a forest ne bebi a yem PV ni ade na ohwe nso a emoa bi nso wo ho a oho akoye omofie ya hono mo nso etienti se ye twitwa bebisa na etimi ha adwen ana wohwe a uwura kuro bia mu a ne asidan bebiri ya sa forest ne other green places na ye di breaki monotony no I say too much concrete near the I say fa grass kakra na forest kakra bro munti ho paso wo ho bebre I say eno nti etimi hwe na se bibia yempe kwambi so na yempe sika se sika na wo se de set no yanya na sa because ecological security issue menim se na meka no twika se wo yen kambum na yen sigina ya ba ko ne yen kwadwen kromu sa
Opani adia no de magana for hu dwiri wo mo ne se mekai se kwadwo wuso afri ye 2018 papa yi dede a wo ye kire Ghana for se sade amanfo si fom sa japade ne fa no ya ni wu achi ye hu sa de wo ne wel mu no enye nwa kakra la Hassan. Oh, mami nka bibi kakra se ye professionally no ya once we na kwa legal issue and a political issue kakra so wo ye no we share statement na ye ba purely on professional grounds. Nti ye position say assassin say eya ben semo okron private person ankran semo say wo company semo den o ni use no I was here maintaining as forest because when ye use no na hia ye nti ye no say eye we dia na si we dia na nheda nye ye life because ane legal issue a legal issue nti ya sheda na yan comment on that because full facts no and shada Emma out. I see you no aside legal aspect and I said they can due to position intimate they work can I say. But yan the state of Achimota Forest no. Bra wa obe kan okra. E da so e gina ne na so say Achimota Forest ni biom. Oh, there be FE 1930 ya gazetted as protected area proper no. Besin na de enyoma forest no be 30-40% video eko amanfo asisi dan wo ho sorry na ya the ball and nyoma asai papi but ya point ne say bibisa enkoya yenhwe na yen fix it rather than say ya beka so asai nti yen twamfi ho ebi say upra onaya enya yomfiti ase ankotwa onan emfi ho me simple answer ha say Ghana say ye ma wo bi dibre na occupy position bi a sa nipa ne ya wo ba ebe servo ana Ghana for ne 7 me simple answer ha say oh baba 7 nipa no ya point no ba sabe wontimi nwura ne timu enko hu say ni ba say that ye nyina ye taking in good faith minim say na mechanic ye taking in good faith trust say o ye nua ya point ni oba abedi dwuma papa na amayen abo oman no but usually ye koye nim no surprises etimi ba but and also from the beginning wontimi ngeje except say yemfa ne say say national security for na etimi akɔhwehwɛ nipa na asɛm ne hu so we or track record ye kyerɛ sɛ ye de adibia bi mana position mana obeye basa no different but generally no no say dangerous kakra because obi on pe wasɛm bia ye de post mo obeka so we or ya criminal or say mreko a ebia na nya sa ebia na ne nti a nipa no ode sa kwadu no ball no ho aha nti no okay your follow say e future future nipa de e was say all the time ne ye hwe ne ye huni ene ne de ye ni tie ne ajapade amanfo awura mu aye wo mu no your follow say e future come here say Ghana follow say nyina no it's like as amanfo aba awura mu ye de omope for their own interest yeah Ghana bi atumi kura ma omokwa so omtimura ho no so no omo yes adwuma do you see say your interest bi wo and I say e future bi you will hope our future and say send an enquiry hopefully obi te say wo betena so anase onya dibre bia ya trust say who be your adwuma yi na me on ntino anase obi any other person okay of course hope ntina nipa koda or she says o china meko ha ne ade otherwise enka yentimi and live yentimi ntina wi as nti you hope na say na nso yi afa nkran nyina yo no see asema da ho a ye be kana chire why ya da se papa we owura Mohammed Al-Hassan Ghana Institute of Planners one ne titani ya wo mu ne no adin koma abusua ebra so se madwen ntia ya modi aba ye de bi fra ensem na ye de mamo sade kase no ye ne moa na kenkan no ye ba na afen so no ya be kenkan adwen nche ne nyina
ede amamo na busua de wo mu nyina ne se wo hu ebia wo nua bi ato nkra se me pese wo ye adwuma bi mame adwuma me pese wo ye nyina ne se fa my wife ekọ driving school papa e mame anase wa mu kura me ma ne wo car enti call driving school papa bese boso me ntamu no wobetimi aba brochi na afenso so wobetwi me anase me de car ne kura e ma ne wo fia wobetimi ye ho adwuma e bra wo mfa ma obia no wontwi car ne ndi e very simple mesrew sa wo pese boso me ye kwa wura mu enni na wieye no hunu ka atwi wa hu kwan so ahyenso de bia empo wo kura no betimi a kyere wo bi ka atwi yie ama na te ase a eye J-Back driving school kumasi ha Ghana ha obi ajowatum efiri se wo mo ade a wo mo kyere wo no eno a pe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  ana se wudi so na se wudi kwa wanimu ano a wutimi de bo wo bra enti se bia mo tifie kura na se e bia mo nyina no pese bia mo kwa driving school mo de mo ngi skama nipa baako wo kwa ba pe bosome baako ntamu no wo ba kyere mu bibia krata nso e de ma ofiri sa school no emu odu ya wotimi de ye adwuma bia na nika se mo wo ne se oba ubenya baabia da baabia wo free body e ma ne nya wo dadwene kura ho nso ye kama ya bibia no edimu kumasi crop from haya ya oben Polos Hotel 0247 59 5975 0247 59 5975 area office na wo no wo ye adwuma on sa wo te computer nanim ade ba ko ya yapa ne say bia wa ko office bi na bia wo process wo document ne ya ka tell say network ni nyina so nim guase ade papa ba san so time is money mesrawo say open internet fast ade ma wo bibia mu ba bia wo bia no yetimi be fixe bi ma wo bo wo ho ban bibia mu ni ade adwuma mu wo ye bi school mu adwuma mu office ben and apese ade internet ba ho de ma wo din no ye ba ko pe cloud internet kumasi wiase nyina adwumatum se omadwuma no omoye no efi bia eni ho ena omonya adwuma ma wo bi ebrenso efi aba ho anika sam se kumasi top high haya woni enuanom Love FM ena di ehwane mu from sesia 0244 601 933 0244 601 933 na waje wo so Felix upon dia na yade ehase wasi abronye plus untumi eja tuato papa ya kire se enye asam ketwa na emarase badwafo no bi na omoje akatua mprenu no de no kura nie ya wasembo no papa pato landry pato boko de na wode aba wasi ashtown wagigya dem no akunkun so adehia o tie kase no Francis owusu na wase wode aba o na kase no de no kura ni police service no mo hwe na afenso so no mo nye nema bi pa na bibia nya fine Felix upon ode wa ha Facebook manager Facebook ode e kwaso a mo share na wo se Ghana police o mo sorry pa ewo Asante Mantamu MC ya opreko wo de o message wo de me kan kwa na nka nya me kwabena me nkan na Robert Gelly wo de aba na wo se na Sompa ma mo ho ofesa da be awia me kwa Facebook kwa na Sompa ma ne de yesi edi agro ho wo de onim Sompa fo ma ho we kwa de kakra bi kwa na wo hwe no Facebook na Eric Kwakubodi what the aba and I say patriotic voice bechem was congratulations to chairman owusu seche na afenso chairman entwebo siakon benaron to me na afenso kwa me bafo abronye now breaking the 8 ne kwambia so ebebem na kwadwa sempa furniture works atum wo say loud and clear pa yenko so na yemo adwuma yenko yenim kakra na yehwe ns osai donko na wo news no de dem ten anwumere yi anasa wiai wo cha wo say 24-26 enterprise amanse area hokumase kege kaso awde no kwa de menkan bra ko wani mame why ye pentem ona bo abedi kwada so wode aba na wo se wo mu a omu firi mu fi se nkunimdifo no nyina no utuche edema wo mu pa breaking the 8 ne de ebeba so ns osai don ko makan wode no eno nti mame nkoma nim kakra emfa embra na menhwe de ewase wo we Evans anim tutuka oboase na wo se NPP regional election ne de now say bibia ayeye no de NDC opposition so mo te ho an se nyame abeto mo na awiei ochia na bipa national organizer hopeful and afesonable Steven Amua Boaten national chairman hopeful ne de no na nayere adwoa santoa adu jamfi wo se sompaka se de nukurani odo ya no kotodwe enchia bia tinyije bia ne ho se loud and clear na so for mame de wo yada no pa wo feel no wo se fivo di ne birthday nti wonim no momo line no a ya fa bitu so no nyini pepepe kwame opoko bebeto wo de aba wo se kwabere custom fantastic news by all standard tuato pa
awia wo chia time awuntumi no Akrokare Junior TLO shatter the whole world and I say kasia no de edem na awia yi wo chia wana bo Steven team NPP national chairman hopeful and after so Fred Kofi Ameyaw Amisco Pelele wo de abade o se kaso ho na wo de wo hwemu na after so tie kasia no bibia edem pa na wo bom abaso mo mutimi free mu fisen kunimdifo no Pedro wa Madina Cruz wo se de dempa ewo tanoso enya sameketoa na obi di aba wo se owo ahene akwasi champion kwache kosoro kakrama wo se o mai ha ya je so papa ya bibia edem ablekuma north constituency ho ena odi free a odi aba ena so pese wo fa fidie so o masa nyino wa aki director ko anim kakrama me na akwasi wo ben ejuse besiase wo se NPP woni ya yi wo mri nyina wo da mase asumde ma patimi afa ne ntampa e de afira keke me ehuri keke ntra na yenkoye ne momra aki yenkoye ne kakra emra Junior Pop Skinny Akrokare Pop Skinny boko de wo se at the damn boys able parliament hopa enya samketoa se na mo se biem no chama wontumi de still maintain jetuato nab ablekuma central onso message we eya wo de pa nab eya wo de ntene metwam akwaba why mame nkoba nim kakra na memra to so sabasa na ne kan na ye de sof mame kobra na na Isaac Ajay wo se teacher Isaac Ajay wo se teacher kujo tase and I was Ghana agenda breaking the 8 no ekwabiaso enam kwam so mame kobra abusia ya to akasia bano eso na emranim ni bia osan kiremra Dr. John Biden ene dia betu dwa se woman lawyer pani atena ye womenye de wombetum bia da Bank of Ghana de womba ko gina mra nanimu sanse tumi ye dia ma wonom say a city omomo ho pan na munye duru no city na hwease te setete ho Babylon enu nti na ese mlano ye de tentam wom na wo se free 1992 emra eda ye city ne hu nyina no enya de wom de ye adwuma wase we free front exchange rate regime wa Bank of Ghana for do mo akwaji mu no anu afa mo ben wakotu mra no atake 183 ni mre mu dua mienu a eda ho se ni nyina anya de a etumi eboa na anu ka hu bi e na ma esidi no akwaso hello Dr. Biden. Yes madam my mejoso yeah wase mu die mu odrozi enfa Bank of Ghana for court. Oh yes, I didn't know. Just like me try a petition. Now they are come out Attorney General say. Just a kwanya or more manage sikano. And yes, and yemra kwanso. Nanti no Attorney General no on trauma. Now me saw more say. No muntimi en yo mo hwano. As one timi en yo mo antimi en yo mo hwano dia. Na just saw the omo kokot. Ana me patch. Na just ore every 1992 said ya wo kan asem no de a Bank of Ghana na adwuma ese so ye fasidi no ho no wonye ni yi ana chesa wo tikra wonye na so wo ye ni ya san kanye so every omo tikra omo ti e ya tamo ese ye kapa omo ti they are totally out of line na what's opacha wo say Mrs. Kwabasa no asotwi bi betumi akwama wono mana. Well, send me media to Attorney General name. Send me a chroma no emra. So boom ra. Let's say you know you do cockot. I could do was. Nada na doctor. Asa acha 1992 no bianca omohwea. Yatra ho afe na wo no wakoyi abetumu. Oh, asam no me watching before. Nah, you know, but to say no media Attorney General. Until small. Na ya be kan say yenti my me ye we ni say no ba bia seni ade na start say siska na say no just say I mean yenti min tata ho sa oyima sa wo ne me yaji na doctor me pacho doctor ya we governor yo wo ya abai ena bia onu nti no ho enti say na wasa petition Attorney General ujiri so mbenya kukuduro edu o makogina court no say ready me dia mato am Attorney General na de na kwa farmer kisi ajabi mom special prosecutor David we Attorney General line you know you bia nwanwa se ase sa asem we wodi aba sa emre ti say ye no we emre pano ani
some time ago maybe omo court and as sika ni gina for about 2-3 years and I fair science started say me mama ni muso so they cry dey say ya ti free cry doctor ya ni abre doctor me pacho emra na nka sesen e wo kwan sesen ka sika na hoodin ni gina no ho emra na the constitution no mo article 1832A I can pay also the Bank of Ghana shall promote and maintain the stability of the currency of Ghana and direct and regulate the currency system in the interest of the economic progress of Ghana. I mean, I money a clear. I say, so mama is stable currency. You know, only sub Bank of Ghana said, you're more, no, a mini stable currency, and I said, it is almost to me a man said, that's all the Omoko. Governor Ibaso today, so that at the end of April, Nasili now depreciated by 78%. Why not Nakatia are increasing by that much? Why just I can't say. Oh, be a because of that exchange rate. Why? Yeah, see the team solves our problem. Doctor, Ebeka Sananka Sikasemi, Nanka Yaka crack of Pimsa COVID. Edri Diabebo. Oh, where the for COVID, Hokra. For COVID. And for Ukraine, China, so Russia, so free Bank of Ghana. No, so they are the managers of the economy. See the no ni run of says Omuno is managing. The manager wada. Now we see KSS. Are na Doctor Sabi, a Bank of Ghana no say omu yi wo mani sana bibi say no ba wo mo wonfaso bi wo madie no mu benya. Well, some of the Americans say yeah no mu di enya because they say they are causing damage to our wealth. They are causing damage to our hard-earned cities. They are causing damages to our incomes. And we shouldn't sit back where's the trauma this is Enti pa na nanka se so omo ya o manye no. Oh, I am how Musi manages. No, Omu regime or Modaso necessary Mosesa because Omuni and Wakadia. You know, the constitution is so my stable currency. We 6 months stable currency. We are the currency free float. You can't do that. Maybe a float to be unstable. Sanity. Doctor, Antina external factors no na high na. Oh, I Hey, doctor, where are you going? Management. Yeah, what you are no why and also who the soil. Doctor, where are you come out, Mr. One TBB and found what dear Nabe? Me personal Munkobis attending and said, dear, no, I found. I ain't here. Mate. Doctor, we are that's a papa. Where Doctor Baden John, why am Renimuni or Sanch Remra, and was a Bank of Ghana, Juma, Wamoyani or Juma, and no can be Nami a city that for more. Wobu of Funi, Edragu from Tisata to Babylon. It was a bad lawyer, Peniatra, young former Kojana Quattro, no may someone. Abusia Pram Sobraka Siani Gusuya Yadema won no Sompa 93.1 FM, Yada Yahua Bayaba. Ebetoaso. Sesia Ghana hade open internet papa eye smooth eye fast bemo ye dia we bia with speed dia eye Cloud Ghana internet and fa ho ne ba bia wo hye say a new site and a rural area Cloud Ghana chow internet ni tuma said demo ani entertain ko na ne speed ne so de wo ne saso da say jumem efie ana ba bia wo hia internet bia de and no ane Cloud Ghana internet sa santa memu hanko na wo dia wuni how kra Cloud Ghana nko na Ghana ha or providing internet connectivity and twitching muntwitwensi a dem say smooth dia wodi ebia a content term so dem out say Wi-Fi and now hotspot deployment CCTV camera installation IPVT installation net surveillance digital security locks and web hosting there Cloud Ghana internet service in Kwana and Hamo and fa ho ne ba bia wo Cloud Ghana e twa utuma say wo dem any speed ne there as soon as so bimba Ghana had that simple
Wunya how bia. You provided 24-hour support. Demau, Yemrantiano, Wofreya, near Drew Hodadada. Or how bia sani etibia. Ya son no the amount. What to me cost the internet net did you media bia woody bia. Ope a chakwaya, top high, opposite Love FM. Yene Kwama Rural Bank, never dine bakum. Frame Mr. Internet was 0202 699 110. And now 0244 601933. Ube to me was sending a mail was support@cloudghana.com. Cloud Ghana Internet. The future can't wait. Yamama Kwaba. Enra anumere kase no na sofo mame ede news bi ema mo se emranim ni bi afa ne se Richard Badombia ya kire se woni ne nua ya ye fa na Michael Badombue omo etu kwan akodi omo dwuma akromfo ahia omo kwan mu a omo dane etuo edegu omo so emu nsam no ekoye bebre na aprosifo ye wo savannah mantam no abamane se kwan bia so omo hwe soro hwe fo mu akwa bia so sankwofo ne de omo be kire wo mo na sadi asam no ba ye na Michael Badombue ya ye nua be ma Richard Badombia ono on ka tiasefo hu bi mu no we ni nua kura oto bo ase kirekire mu kiresem twofo de see pote me about 300 meters away from the police post. We saw a group of 3 men signaling, using a torchlight to signal us to stop. So my brother, who is now deceased, asked me whether these were policemen. I answered no. He slowed down. We were on the top seat. Once he slowed down, then they shot at him. The car veered into the bush, and then we crashed on a tree. The people came after us. The blood was just gushing out and then splashing on me in the car. We were 4 people in the car, please, and they're trying to open my side of the door, but they couldn't open. I also closed my eyes and pretended I was dead. Abusia we eye ayerahosam ye sie e wo savannah mantam no bole bamboy kwanten pono so na ye nua bema Michael Badombue oto no bo ase echechi ni nua pani ane Richard Badombia ono de onte ase abi e ba fo se nananom yan kan kire mo say ade ya bema utadua ni mo aye mera ntumi fa anya hwe a wo bebo am waduro won so awode na atwe akohye mu wani wo waduro de ni esele metu shele pa wo suru Peter na ese roba ayamukro eyade no so wotu ase de friend stomach ulcer ni bi na henia no afa na efrase ama ma ahwo ano meje kunta me boso etwo afa yade ye twa birimbirim ya no ye friend se epilepsy no so osa kokotu ya wotu tena kan mu na animate fo kontokwa sanse ba bi a wotie no ya ka bodu ya hefom brahim ha nyina obeyin so e de free wa ma wo ye omoja mu hwehwe mo sickle cell ba be wade ni nyina da be boa be ma to pan wudi gudantuo mu low supremacy account ni nyina da wosa na waboa wose wodi ya ne sell be we wo motano so apatrapa new site 0243 345 392 and 0506 460 208 abusia beja kwa wanu na hwe mama pa ene na said yes so National Commission for Civic Education one referee en kire bi ase I know what Bia East emensi no mo mentifi epoye emantam no mo ni nyina dane se ne nam framem se ntonhye so afoi bi terrorist foi boboba enu nti na ese wo fa kwanya no so bambo ho nsem ne nkire wo kire ba bi enipa dodo abochenko sa asoro no ade bi ahu abem wani aba ho so ene wono ma yeye nsore nso niema esese wodi gu akwam na owura James kwabena na pit wono na gine dom animu a okasa obi betimi aba na waba clerical enti oba bedru a asore ya wom no obebbo mu panyin ni din obetimi abo area head din no aba district pastor bi din no akyere ba bi a ofri enti eba mu agina di share we dia okame ho oye me yonko sofo enti the moment a obe introduction sa mu agina di no ebeto akoma so se ene waba dia wabesra ye dia ma me man platform na on preach enti kwanya ye de be fa so ahu se nipa we nipa bone for ne se obedina platform no so na o preach tira won sori mana ubewu said the audition mutrimu nyina ya wudi ebi ti say ya fa Moses Spencer oso obi bo wasu ma yeden boni bi enti obi twa o second osi twa ne bi enti the moment a wudina o preach nyina the audition mutrimu ya awudie enti aba mu ohun say salipa we o kan omo ho ti ni preach nyina ene Jesus era no watre say obi bo wasu ma dan ne hanso yeden e ma no enti obi fa wa dia na de aka no so aka no but ono de enya sa preaching ni mum enu preaching na mum awudie no de yeden e hye omutrim
Etu tu no abetimi o se nipa we ebetimi abakrambo se onko wa so ni before abesra wa bo credit card de obeka se we do ye sofo ma me na kwanya enti kwa be fa so ni se wo se nya security plan na wo se nya enyina ne se e wo se aso ne ye nhihye ye mpo se ye besi dan ne mpo a emergency exit dodo sen ye beye say in case of say bibi ba sisi ahen na mofra befa emma befa tokuro be mu na pie mema befa hen na empo kwan befa so asini kwan ya ebeji jade ewura asori dem no ye behwa monitor say ebe favor ye say sinipa bonefo bi kra wura asori dem no ma hen ye fa pie enti ebi ne say ye de cameras bebo dem mo nyina wey eyo wura kwabra na mpet ene yete ne nka no abusia de atene se ye kɔ enkɔfo amaso ana ye wura mu ɛwɔ Burkina Faso mo sikrom ɛhɔ ana ye gina enipa maako enwɔtwe ye akyerɛ se yaka ho asɛm akyerɛ mo a wɔkase kwa so se wɔn kɔyɛ amramudwuma ana ensuo ɛtɔ Burkina Faso manimu ama ensuo gye amra no ɛbɔ so na ɛbrɛ ensuo no gye amra no bɔ so nam se na adwumayɛfo no bi hyɛ amra no mu a wɔn yɛ adwuma no wɔn antimi ampie na adehyɛ bia na ɛwɔ mu no ebi firi Tanzania ɛna afɛ nso Zambia ɛna ensia ɛyɛ Burkina Faso man no adehyɛ empanifo ya ato nsafre Canada fo adehyɛ sanso na Australia ne South Africa empanifo sɛ mommra na mommɛboa yɛ ne office ya adehyɛ ɛho kyerɛ wɔ mo ɛwɔ ha sei na naano ada yɛ ka kyerɛ mo sɛ ɔmayi emu no mu mienu ɔbra yi wɔ mo kra no wontimi hu sɛ wo yɛ ɔbaa o sɛ bɛɛma o na ɛnkra ya ɛsan fira kyerɛ ɛba kyerɛ sɛ ɔmasa hu emu ni biem na emu no ɔmo hu yɛ no kra deɛ ɛte sɛ ntomago pa a wasie no bɛɛsɛ bi a bɛɛsɛ afe wohu sɛ deɛ ntoma no kala ɛne na ho suo kra no ɛsitie yɛ kyerɛ sɛ akɔyɛ nsɛm bebree ɛwɔ Burkina Faso ɛman no emu yɛgyina so awia yi na yɛde naseɛ ama Dr. Mensa Herbal Clinic ewiase deɛ yare ya yare deɛ sɛ wɔyɛ hɔho a ɔba wo fie kura nkani kwan sɛ wɔgye n'anim kwan na ɔma ne nsuo anom ama n'akunya ne saa yɛnti wɔse yɛn ka nkyerɛ wo sɛ ebia wopɛ sɛ wotu kwan na woyɛ hwehwɛmu ɛwɔ wo nipadua nom sɛ wo mogya wo dwonsɔ ne wagya nan mu no wopɛ sɛ wohunu sɛ nneɛma nyinaa ɛkɔ tɔɔten anaasɛ bia wafa afuro wopɛ sɛ wohunu sɛ akɔda no baabi a wɔda no wɔkyena bi no sɛ wobrɛ so a wɔde ne nan ne bɛba wɔde n'abati wɔde ne ti wɔda yie anaasɛ bia wopɛ sɛ wohunu sɛ wɔyɛ ɔbaa na wafura ase atotɔ akora no ho nneɛma a mesrɛ wo anikasɛm a wɔ mu koraa ne sɛ bia wo nipa na wɔyare no wontimi mfa ne ntena kaa mu obia biribi nti wontimi ntena kaa mu a to nsa frɛ wɔ mo ɛno nso yɛ akyɛdeɛ korɔ de ma Ghanafoɔ baabi a yɛ wo hyɛ biara no Dr. Mensa na yɛ saa adwuma no de ama wɔ ɛna wasa to apete Ghana ha wokɔ mmea mempɔtam wɔ hafo gɔɔ so hɔ sɛ ya New Lolly Station no ɔwɔ hɔ ɛna afei nso kɔdu nkwanɔfe nso a wɔne yɛnnua no Solar FM di nhwɛne mu sɛ hwedwena ase dwa kɛseɛ no hɔ nom wɔne ntwea so hɔ a coastal bi wɔ hɔ a ɛna wɔbɔ sunwane nso wɔne Old Municipal Hospital no ɛna ɛdi nhwɛne mu takwa nso wɔne Dr. Forsen ɛdi nhwɛne mu takorade hɔnom nso ɔbɔ hɔ Secondary College hɔnom Seku ɔbɔ hɔnom yɛ a wɔbɔ adwuma Kofodua nso Old Slaughter House hɔ Kasoa yɛ akyerɛ sɛ ɔbɔ hɔnom yɛ akyerɛ sɛ wɔyɛ adwuma wɔne Nsaniɛ Senior High School no ɛna di nhwɛne mu na wokɔ nkranpompone mantam a Oman FM dan mu a Madina Zongo Junction wɔ hɔ na Kumasi nso ha na atran kɛseɛ no wɔ Kotwi hɔ na headquarters ne wɔ wɔne Guinness Depot no ɛna di nhwɛne mu Dr. Mensa nyame nhyira wo papaapa wɔyɛ adwuma firi dwoada ekosi memenda ahomakye no watena se wɔ bom saa ekosi anwummerɛ nunum 0245 95 8768 0245 95 8768 and 0271 173551 0271 173551 Dr. Mensa fako na omwao wamai mana yadibwesi asante abua Benedict wanene samu for penia wajina mu bo adwuma Kukua Veronica Hofedria Jandro wano so tiachire sada na kosua somwa Elizabeth yabu amali bia boga akosua eje wa kwadi oba beye ayfro na fieje wa enfididem akiola ka chire eni suku fees girlfriend eni nini won meka nyina eka hu bie na fe wo bo aya yetumede prem tubre eka se boy ebremo ohinini amakranche sofmami premeni mene nana kwabena kese yesi enuano mu yusu boat no so momfa ye nya akwadworo kra omutie ye yada wo mo papa bo driver Richard share taxi drivers nso yada wo mo share ye nchan ha ya ya menhira wo mo ya me no hu bra na zamampa
Samampaba yaya obesi na Sankara nom wahu bra Rocky so obebonyum eno ametesa woka o se na konkomu ahede kuma bi eno anso kese ye kuma bi enyum nkwa